Tampa Yeda Wasio. Baby, I will be only mean count Momu and to Sanyum way or Adom TV. You may dear way a Nkuranhyensem. Na onipa me gina ha me di dwumade ho chiame ya wo sonfo Apostle Dr. Anita Kutego me ma kwaba e ma ache ana ha ana adwo ni nyina so baabi awo wo ga ewiase afena bi awo ena da me da assemble to ani potoka se me friend principles ana enhyasode a ese ni pagina so na okre kaka wa brabo na de bubura. You see, in life, we don't just live anyhow. We're not supposed to live by accidental commissions and omissions. We have to live by principles and laws and rules. Ababo ewe ye ntiwi asekeke. Ababo nyina so ejina mra hyehyeye ene empo enuoma bi esefata ese nipa odidi bubura. Tinade yi mebeka ne bi a kyerɛw na da to kodwodwa no na da bubura. You see, we live on one earth, but with two kingdoms. You were a high wiase, and you were a sum wiase. Now, say a high say sum, Nina ekura watinka, ekura wajine, ekura waniyo, ekura said abedia, uni obi bedin kita home. So you see, we have two kingdoms that rule our lives. The kingdom of light and the kingdom of darkness. Now, po kianeke bako oshe bako ase. Ya na man for so your growth mindset, your fixed mindset, one mindset. Me dem into there are two forms of mindset: the mindset of light, or what we call spirit mindset, or the mindset of darkness, what we call the carnal mindset. Abrabo no. Enti nipa wo so de asa adwen mienu we na odwene. Sa wo dwene ehan adwene. And now we doing assume adwene. Enti say ba na o kasa abeka. Say ba na adwene a wo dwene. Say ba na nkitahuri a wo die, say da okura wo yire no ma ene ukunu. Wadwuma wo nyina ne nyina so efiri say uyi ohan mu ana uyi wo esum mu. Enti nyo bi na kumantwi. Eye wan kasa bebia wo gina bia wo say esum ase, say ehan ase, ena kire wa brabo wo bia ene wa brabo so mfaso. Your life is controlled by a force, spiritual force. Now, you can spiritual force onipa ye susum ene ya honam ene ya adwen na susum de e ade wo ho susum wi ase wo ho na esumsum awi ase no ye wo atumfo mienu ye wo nyame tumfo ya oye han ena sebe wo bronsam obre ewiase ase susum a eno so ye esum emu so be kai a me amaje nkwa ba o se me be wiase se mema me ma mo nkwa nti se han ewiase no eye nkwa na de nam enya nkwa so be trase afebo nkwa ne se oba enu ese fata na abrabo adimu na toyi eno ono aka kire me se na emomo sefo no so ni papa no obonsam no ono ba se obeden obekum to kill obewia to steal na was said to destroy. Enti bebia wo gina wo wiase no se wo gina ehan ase be ma nkwa a enewiye na do abrabo kodum se be esumase a ukum uwia na wo sei wankum a obebekum no awia na wasei wo se ya wade mu se esikasem mu se empo adwuma mu se empo yakita hodi ahodo nyina no ye nyina so se emfiri ehan ase a efi sunsum ase entimi dofo ena de bese mbisa wasem bi wa wo hwe okasa a woka wo hwe wo ne ya wo de na adie se bo hwe wo ni ankrankra kita hodi ni kwa afa so eya adwuma no aso oda ehan na ase ana esum ena akata wo so Hebrew yakasa ehan a ana light a ekire adwene anyansa wo. Light means knowledge and darkness means ignorance. Hebrew kasa bibi ehan a e ade enyansa ne adesuade wo
ɛna bi esum asabe ade asabe nyansa ni bebre ne yɛnyina dum pɛmpɛnso a yakɔ university ne ade awie nanso yɛ ne yɛ nkyerɛ sɛsabe yɛ onyansa ne suahunu yakɔhyɛ esum n'ase ɛmo tamfo no afa enumum ɛna ɔde yɛn yɛ de ɔpɛ mɛsra ka kyerɛ wɔn dɛ sɛ betimi a pagya wɔn nsa na kyerɛ otwe di ampanyɔnkɔ papa ma wo han emra me so wai ma wo han emra me adwuma so ma wo han emra me ne me yere so ne me kunu so ma wo han emra me adwuma mu na ma wo han emra ma adwen mu me kasa ne me ne yɛ so na mom tetemi firi esum awiase ase ma brabo so mfaso enye de ema wanim ma wonya on paabo wo so anapa dane wani kyerɛ baabi awia firi ba na kasa enne de meji ehan meji nkwa meji yedie meji nkoso meji nyansa ne adesuade am de bubura na dane wachi akyire susu esum wiase bebre awo bre nyina ye esum wiase ete se wokum nipa bi kra se ode yo ne ye ewia nkrofo se wo se nyoma wada ne bonsam agent bebre I love you no better wani opadwuma no de ni he ba adwuma yese ewiase a ye wo no ye bre enkyira ase ekire se ye wo susum wiase ase na susum wiase ye wo no ye esumu ne ye wo ene edidi dwuma ye die ene bra ye bre ene da me no kase sempo besin keta ka kire won se fi na akoi mepe ehan wiase atenamu mape nokuredie mape nyansa mape suahunu mape odoni ede abubra abrabo be ehan wiase na meke esum wiase ye ntro sanso wo se obonsam ye trofo enti ubi a wo esum wiase na ntro ya wo de na no madam for bi fi Germany ba Ghana say Ghana fo ntro pa na be se enye won ya onipa ehwe won so no e na kire wosu me wiase me hwe president bi me hwe manager bi me hwe nipa me hwe na ase se me hwe ehan ase ana me hwe esum ase se me hunu se me hwe esum ase a mesre Nyankopon se wonyi me mfiri esum wiase na me nsua nokredie onyi me mfiri esum wiase na me nsua wodo onyi me mfiri esum wiase na me nsua kasapa na me kansempa onyi me mfiri esum wiase na me hye me hu nkran na me nya abeguro nsem America onyi me firi esum wiase na me nya gidie na me nya se me suro wiase na muntuo. The world and the kingdom of light gives faith, and the kingdom of darkness gives fear. Wherever you belong to shows your life results. Today, I want to urge you to do one thing. Examine your own life, the way you speak to others and to yourself, the way you behave, and find out whether you are not under the spirit of darkness. If you are, it's not too late. You can always turn around and say, I want to be under the light. You are say away. Why shall kasa no ne? Na sem ne bisa ho. Entra me die. O time me tanipa. Pese mungo nya me yo. Eni empo kasa me kan nya fa nyina ye esum yase. Me jamu. Na mape han nyoma na mayo me di nokure. Mape odo ne kasapa. Aha ena meja wo odofo. Ma me mfa nkra kese ma wo se kame ho ne enkoda weba ase. Eja weba kampedu ase ewo production room. Na me na Thomas ase. Me ndos Musa ase ewo Adom TV ha. Wo a wonya amra hwe me de me ka se makope. Woni Awurade entena.